0111926 oni force ka bia se frɛ no ebra me kɔ ne nkyɛn a me kɔ tie bi ɔwɔ ma nyame ma no wo betimi abɔ wuram ɛwɔ bra ye wɔ dwumadie yi so na sɛ wo pɛ sɛ wo de wadwa tɔndeɛ ba na yɛ bɔ wo dawuro so de ma wa wo betimi afrɛ odi for line no 0553 011926 saa line na san so yɛ momo line wo betimi afrɛ na kakra bi a wo pɛ sɛ wo de sponsor yɛ wɔ dwumadie mu yɛ time ni sha odi for me de sɛ boa some of us me de sponsor mo some of us airtime ni bi afa nka wo a ka gya be hyira na wo be do mo pa kai wo session nso sɛ dwumadie nwanwaso fɛfɛ bi a ɛyɛ ni mo nyam dwumadie ɛda yanim 24th November maka kyerɛ sɛ ɛda no awurade bɛyi nkɔnua afiri wo so adesoa bi a waso abrɛ na wo de asinkyina atwa asantema ho ahyia wo de atwa Ghana ma ho ahyia wo de akyina kɔ adifo ahodoɔ so a wonya solution no ɛnɛ de odifo sikadwa agya kana koma ɛna na siesie saa dwumadie ne de me sesa bra me so na wa ma bidi a na ya wala wo wala ɔhawa da wo so nti na agya nam me so ama ya siesie saa dwumadie ɛyɛ 24th November anapa mu no wɔtwe akɔmɔ awia donko na ya pɔn ɛno nti onipa biara ɔhaw da wo so sɛ nyɛ wo na wo ba wo amanone ohia ne nkrata asɛm anasɛ wo ba wo abrɔkyire na wɔresɛm ayɛ basa na duma sɛm ayɛ basa ɔhaw bia onipa no nam mu biara wobɛtumi afrɛ odi for line no wobɛtumi asoma obi ma na bɛgyerɛ mu adi ama wo ɛda no deɛ me se yareɛ bi ɛda wo so biara wo ba agya bɛnam odifoɔ so me se da no sikadwa nyame kase bɛyɛ nyame ɔyɛ nyame dada nanso da no deɛ ɛbɛsi fam wɔ n'akoa so sɛ wohunu bi da sɛ sunsum asi onipa bi so a hei ɛda no bra na woba ada no awawadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ne nyame asɛm tie ɛbɛyɛ adwuma wɔ hɔ nom asɛm no wotie bi atie akyɛ nanso da no ha agya bɛyi wo ne so a afiri wo kɔn so bɛda wase ɛma wowerɛ mfi dwumadie no sɛ me se dwumadie no yɛ 24th November up to 30th November wobɛtumi ahyɛ yɛn ɛwɔ YouTube live ɛwɔ sikadwa nyame kɛse TV wobɛtumi ahyɛ yɛn ɛwɔ live sisi ɛyɛ ahyɛ yɛn na subscribe na wahyɛ ɛde ama yɛn wuru sɛ wodu so a woba sɛ wofra a ɛnyɛ kasa tenten ɛfiri sɛ kasa tenten wɔ wei ɛntɔpɔnkɔ ɛno nti woba wo so onifoɔ adeɛ wei na ha me yareɛ wei na da me so yɛnka sɛ ka yareɛ ahodoɔ na mmom yareɛ baako a ɛhaw na ɛdi dwuma ɛbi odifoɔ madwuma sɛm me sikasɛm anaa ne so bi ada me so no ɛneɛ odifoɔ boa me ɔbɛbɔ mpaeɛ ama wo na ne nkasaeɛ mu no ɛnsɛnkyerɛnne bɛdi w'akyi bɛda wase odifoɔ mema wakɔ aba ɛde woba tete atempɔn dwumadie so lady mɛgye wo so nea medi dwumadie wo kyea me medi de Lady Bex edi na damufoa Lady Bex meda wase papa me sama wakɔ aba biem mepa cho mɛgye wo so ɛnɛ atade yate dɛnnɛ agya aka wakoma sɛ manya asafoɔ ne manim difoɔ a yɛhwɛ dwumadie o amanfoɔ wɔ haw na obi wɔ haw a wakyini a ɔnya ho emuayɛ bia ɛno nti ɛnɛ agya ahyɛ wo sɛ bɛkasa just one word pa bɛka to nipa bi so no sɛ nipa no wɔ gyidi a one word pɛ no a bɛka no ne yarewa nyinaa bɛfiri ne so ɛno nti ɛnɛ topic no yɛ solution for prayers prayer for solution prayer for solution ɛno nti ɛno ne topic a ɛda yɛ nim ɛno nti magya mu di ama wo na okay mebakyɛ fa ne to so hello good evening mini abema good evening medafo na wo te sɛ ademo mebakyɛ wo din ne baabi a wo kasa firi atem telephone kwesi nkɔtɔre sama boy oh wow sama boy me da sɛ na me sɛ ɔha bɛn na da wo so a wo de akyini a wonya ho emuayɛ permission and mum what's the me bacha ye wo kuma se me bacha so ko bai na da wo so sikasa
eja me ba cha obi aba se sikasem eno kwa ne wonyare bibia about to sikasem nyesa okay papa kasabu ni pana bra bo Kwasi adwuma be na wo ye adwuma be na businessman Oji sa asema me be ka no so aja kwasi tie me osika samua aselo hello papa ye tie wo entie wo na ma odi fo kasa nche papa kasa kire enne problem bi a wonna mu bia e wo skaje ya meka se ne be na ya meka se de mo abawie osika sam ense samrem en monyam ensa anya odia o skaje de mo amen amen me ba cha fofo so betimi aba so obi ama idea odi fo wanda woma eni na nyame ma enhye wanim dwumadia eda ya nimu lady the homo ne say ewiase ewo bi na akowie bi wow yes na enipa nti ase say zero biribi wo wiase okay sanka bibi ni wiase anka eda ya ntupno hello good evening mama good evening ni baby awo kasafre we got to make a session pan okay me dafo eni wo pa kawa ba ko pe me ko to do me yata okay mama na odi dey say okay papa o si ni ko to do ene ha no so you just one word mama Janet hello shina wi ase anasa sabro anasa onani mu na ebuo emi bi but emi ya fansa eso okotoje no mame that's all my soul e wo skaje na meka se ne be na nya meka se de mo onamo na esi asase no so no ma sesa asase no anasa onan no ne tebia no ma esa no e wo skaje de mo yo ayaresa amen mesenyo ayaresa e wo skaje amen amen ofo let me up to hello odi ni baby awo kasafre okay yeah now aduma no ya na wunya bi na kasam na nko ya na aduma na ya basa papa kasa to ne so kwame efi na epia edom edema adwuma musuma amuni firi ho skaja ya meka se ne be na nya meka se de mo amen amen lady mani panti ase se empire meboyi se ni pa no wo di wo pa ibo mu a na nsaka okay hello wo mebo mpo no ne professor bia on fa dance hello good evening good evening baby awo kasafre Kato FM say kato fika kwa. Okay, what are say? Kato mayale mai enko. Why yale? White na hamu. Okay, papa was white. Lady, send it away. On pair ade friend the vortex and get one bi. Okay. The pastor tell me. On pair vortex na kasa kuru so wi a ono an kasa mo ne mpaye ne gidi mpaye bi a woni bi a onmo enfa mu so no onno on che no onno mfa efa na aka no onfa nwura gaye ogare wi a onfa na se the problem na eto I was kaja na me kasa ne ba na nya me kasa di mo wo ho nyina to twa right no anyira amen aha mama sa wote ya se bi obo mpaye ma wo no ye wi a wo betimi asafre na mo madanse ba Kairu sa umeba odi chan na di adanse. Hello, good evening. hello good evening Oba fu di ni baby awo kasafre. that's all my question together that's all my question na awada le test with papa wa point na come back no so le dia del pro no but kadang kita bukan semua bilang okay aku nak pakai dan data mana dia tu apa ama mengenai yang okay ya kamu okay me ama faji dia so lady of and they say Christopher papa yanko also for Christopher and
otu force ka denya mekase ene bana nya mekase edimu nyaboa form yensa efin ne ko na wotwe so aboa form bi mra abrabom ye memos na abrabom sesa e was ka dwede mu amen amen Amen. hello good evening wodi ni ba bi awo kasa free oh want me anyina me do ayamko lady the woman say hello okay good evening mama papa Pasakropo okay wodi ni ba wodi okay ba kwajo edi apa ne wo hawo ya fe ba ko pe yare sunsun mu yare awon de enka no ho asem se sunsun yare anti no di for a ya dwuma de awia program no betimi atu america na waba odi for me ba cho awon de Tony pa me ba cho o se fansa so sisi dabi e na joa da onworo no nyina ono na fom onfa na chinto fom na onaya keke edi bi ope edi bi ogide bia nyame bi ogide de bia omo ne din na on kan che so ya yaresa if I be a man of God eja be fam so eyi ne ho adi a kire me ya sane yare isi sene nyina hye no amen amen hello good evening papa wodi ya wo kasa free okay me ba cho edi ene wa o kaka ni bi ana o nka bi wunya bi ana wunya bi kana wunya bi nka okay otuka na onya nipa efiri na rekwai ense samra efiri ochira enipa mu so schedule na mekase ne bana nya mekase di mu ense sa emra efiri chira ko adwuma next camera amen amen hello good evening hello good evening for what name ba bi awo ka Suma Mike nan ko wano oyante wasem no me ba cha onya abotra naka na chi ba bi ayo na odi for mon paye ma HIV ane okay enti mu dia he na odi for mon paye ma friends papa yanko lady say ni pa won ko to paracetamol tieni o ne problem on to paracetamol onyi mi ensape on fa mu nsuom oma ehoro na se dalutu wi a onom HIV na hepatitis B aye wow mama wote anti wunya no wa fe odi for ya pa afra ya why me la si bebre adanse na be sisi say adanse na sisi say hello good evening 05 wow good evening Pacha uni ni babi awo kasa fe okay eti anu na sisi e odi just one word Tony Panabra na basa wo onu ma ajojo na pese yi free onu mo eno ne hawo me pacha on train nsa ne say so yet na say nsa fa on train be nkum so on train no e was ka ganya me kase ne ba na nya me kase din mo on sa na makantoa o mi ready mo amen amen ya ko ya fa back why hello good evening good evening good evening me do fu din ba ka kasa fe ho fe okay what honey say oh hello Oba yankasa hello good evening Oni ni babi awo kasa fe
Okay, dear, okay, Papa, so I gala onyeska enti buano. Enso bi na asase ne baabi omo ye adwuma na enso da ho. Lady okwa won kosa nsuo ne bi, okwa won pa nsuo na da ho na won pa ne chew. On kan che ne se, wo ye adwuma ho ase no nya na no aduane. Skipper na mekase ne ba na nya mekase hu ne mobo. Osa nsuo ne bi a won fa mpeti asase ne so. Saa da no mo nya adwuma. On fa mpeti asase ne so ade achi a on koye adwuma. Ne ya ade. Bra ko ja Meshrawo. Auntie me pa cha ya power, aya na wa frɛ why? Lie we ya. Hello, good evening. Hello, good evening. Wo dey ni ba bi a wo ka secretary. Ìgbàjọ́ mi kàn lọ́ bí àgbẹ̀jẹ̀ jíjẹ́. Ó ha ọ ní sẹ́yìn. Mi ò ní sẹ́yìn ilé náà ní kí ni lẹ́bi àgbẹ̀bí wa ilé gbẹ́ngbẹ́ gbẹ́ngbẹ́. Ìyẹn na yàrá. Ní kí gbé bí ẹni kí ni ìyá rẹ̀. Na wọ̀ wẹ̀ wọ̀ náà mọ̀ wẹ̀. Ọwọ́ ha ti di ya. Àti àwọn fún náà fọ fóònù máa nọ náà ẹja nínú pọ́ńpá yẹ. Lady, kẹ́kẹ́ sẹ́ni kan wọ́n gbé adé ẹ̀fọ́ ní powder. Powder kẹ̀kẹ́. Wọ́n fọ́ nǹkan ní mo mà so. Na wọ́n fa nà. Almost kàjẹ́ yàn kẹ́sì bí. Ẹnu àná nọ. Okay. Ìtí náà yẹn nìyẹn nyinaa nọ. Ọ̀la ẹ̀ ń tì nọ. Náà ìtì náà yẹra. Ọwọ́ sẹ̀jẹ̀ bí mo amen. Amen. Maame wo te. Yàtọ̀ náà wà tí àná wà fẹ̀ mi pa. Hello, good evening. Odi ni baabi a ọkasa firi. Okay, enyimire. Ọ̀hán bẹ́ẹ̀ ni ọ̀nà mu. Bàtà wo yẹ adwuma? Adwuma bẹ́ẹ̀ na wo yẹ? Wo yẹ mason. Okay, papa, ọ̀sí mason adwuma. Lady, ọ̀mpẹ obi ọ̀yẹ́ abrewa. Abrewa na wọ́n nkyɛn adeɛ kɛkɛ. Ɔno anyi ne bɔtɔm sika. Sɛ yɛ mo wɔ nkyɛn ne coins. Paper. Mɛsɛ pɛ obi ɔyɛ abrewa. So ofiri wabusuam, so ofiri wabusuam. Ɔyɛ abrewa nko ade akyɛ ne sika. Sika bi a wɔwɔ bɔtɔm bi a nyɛ ne kɛse, nyɛ ne ketewa. Deɛ wɔn susu sɛ ɔde ma obi a bɛyɛ yi a fakyɛ sɛ nipa. Wabrabɔ sika no ɔka. Hello, good evening. Wo ni baabi a ọkasa firi? Okay. Ẹna low sperms count. Low sperm. Lady, kẹ́kẹ́ sẹ́ ọ̀mpẹ adé ẹ̀fẹ́ mi sẹ́fún fún. Ọ̀nkọ́ pẹ́ onyansafufo a ọmọ ọyẹ bi ọpẹ ẹnfẹnwoso no wọn ka the problem no sẹ ọwọ low sperm count ne sisi nso yẹ ẹya eti ọpẹ sẹ sikadua eyi firi ọma no onyanom saa eyi ni wie a mẹma ne nansa ọnte yaw ẹwọ ne sisi mbio low sperm count ne nyinaa so ayera ọnkọ check up na ọkọ ya deɛ. Amen. Nti ni yẹ a yẹ pọn wa na wa fẹ na yẹ ewu bẹ yẹ ayi bi a wọn mi da se. Hello, good evening. Baba. Ready. Hello, good evening. Good evening. Wo ní ní baabi a wọ́n kasa fè. Okay, wo di. Ẹni ẹni ha wọ́n àwọn ní sẹ́yìn. Yóò kọ́. Ẹni ẹni ha o. Okay. So person camera ni se. Bom paya ma branche we. Ya bom paya ni bia. On si akonte ba bia haba wo bia. On si haba. On fa ne saben kumte, no on fa ne sani fante. Mo on ti haba si faako. O ti ne benkum so dia no o ti ni fa so dia no aka bo no aposa. Ya on tum eno an na ha o nyina twa. Amen. Amen. Hello, good evening. Good evening. Wo ni baabi a wo kasa firi. No person bon pa e man. Friend say o kasa so firi. O so di ne say o kasa firi. Mante. Si won fa ma kwa ho. Ye say
TMS so TV na say simframa kwa enhome simframa kwa be 1 minute uri ai hu tugu but o wo say me say ya no obe hu papa me say simframa kwa enhome ma bonten be 1 minute pe uri a jan framanum na hu ya te say de hu frama furu mu aba bonten no wo ya ni hu eno ano no problem ni nyina ko wo ya mu nso biew what did I catch on? What? Okay. One thing, no better baby. Hello, good evening. Good evening. Good evening, baby. I walk as a free. Man Kasim, Woody. Okay, again how? Nti wo pese obon pae ma Pressure na ya no pa cho han o se friend say Enoch Edu baba anabi sa pressure na jira ejantom masino no more pressure o ska jam kasi demo amen good evening. Good evening. Good evening, baby. I can say for me, do for pa. Musa Kuya. Edian. Oso wa na ne honam nyina ya ne ya. Ne honam nyina ya ne ya. E ba cho ane. Me pa cho say the pound pa dey be to say garlic. Okay. Onya garlic na say obeyam ana obebo so ana obeti ya ne sa ketuwa bi ko ewura ni pede mo ano no. Ya I was carrying Amen. Mate, yo. Dear one, hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Baby, I will cast a me do for pound of fefo. We pass for Inside more fraud than it. Mommy, I'm as in a how. Okay, also Benin be up at the Bawal now about maybe into a young Bible. A friend of Crow, and more than watch as a Samara. I was Kajan Cassin and Demo. Bama will be an anino, and your Bama will be a keke. Bama your perform and no do from the Bawao, a junction. Amen. Huh, Asabro. Hello, good evening. Would anybody I walk as a free? Hello, would anybody I walk as a free? So I'm a honest say. You might get at the end if you want on a casa here in INT. When you manasa the starting at your papa send a wife with 2 more than no. It's Onya Bible. Daddy, Sammy Paul Papa, and Dua, Tabia Tobia, women be Uncle said Donibi. The bomb pay money we are on no said Donibi. Didn't you, Rebecca? If I was Cadena Cassin and Banana Cassi Demo. My 2 breeding, if you know, as a summer. Amen. Never chow. So, a qua from before. So, a qua from before. What it? What does it? Yes, of course, you can see a branding. Hello, good evening. Now, would anybody I will cast a free? Okay. Again, how? Okay, Papa. What's it? So now I'm on fire. I was Cadena Cassin and Banana Cassi Demo. Miss Cano Nipper be a fruit to go soon now. Say, why are you be a fruit? I was Cadena Yamakasi a demo. We are in Amen.
Lady Sally Power on ya kita bi se won fa ka ne nsem ni sika sem bejira e was ka jana ka se ne ba na nya ka se de mesrawo amen ya de cost no ebesi hello wani papa osinani e was ka jana ka se de mo e wo wa de so adia bi a won timi fo ne hunu e fi na no emie esa entro enkwachiri e was ka jana ka se de ba na nya ka se de mo amen papa ready em say ya the course no ebesi wa ha so obi bo remember akode e be fa last call na ya the fancy na brand nti hello papa yanko ready any panty asese ade a me ben ne nei menye obi a me bom mpa ya man krofo fon so baby me sorry free ha me di sunsun na ya adwuma okwasem what you say oni padi a mo bom mpa ya man bia ba bi ofrefre ye bia anadwi mi ura ba eba ya dai eba kwa kwasa wo nyina eto obi everybody should rest what assured say the problem on ba ye bia ba dai asizi bibia ko eti se ko a adansi frɛ adam wa betra so bia me bie phone la to mo frɛ na di adansi ese ne program na mba ya ma wo no problem we na da so obi ka so anya HIV me ka so onko ho paracetamol obi oba frɛ ane HIV ne dey separation se dey papa obi oba frɛ ase ni panti ase ewi ase life is all about direction what you say ewi ase direction no eya niam nketenkete bi typhoid ne what you say niam nketenkete enti me mo mpa ye e wo fo so me ni adaje that na said old man aka say me no no na mayi enti me sorry free ha say em fa me fo so nka say mbaje mpa ibo me nya sa type no okay be free ha say no hear me am pa to tumirika na bra sokoba petuda kuma say sokoba petuda papa nti program na ga ya nim ya bra na aka be se ma me enu pa na ya de afi program na ga ya nim no oni pa be sa na esese obedi oni pa bi osusu se wo hawo okay ni pa bi anadwe ye ne say ana wo huru say o problem na wo solve wo no aka say won tiri solve ma no say ni pa na me here no okay obi wo yare ba wanyi ntum so yare no kwasem me here say ni pa no okay do adi tum so problem say ni pa na mra okay so ye sikani so ye here ni we ya kramoni we ya bosumsumni we ya so wo kwa so won kwa so me here obi ya so e universal ye yiyim okay asodi okobia wo fi so here jamu ade ya tumerika na de ebra what you say okay enti program ya 24th November ya up to 30th November enti efia da chere na wotwe e na program na start here okay enti lady woni pa biara across the whole world abroche kwa na wona ususu so problem wa na betimi ababra wonni nkrata na se wontimi ma wo betimi anya obi ama na ba begire ma ma wa problem bi ani okay lady ni panti ase meme wo mento de na mo e ya for ma ne yebo enti wo ba na wo fi so problem wa wo kuta 5 million enkaniska neska ya kana 500 cedis men ko ka enko 50 cedis ma aya 500 cedis enkaniska 5 million fabra beto aja altar so ko asam nyina guso se ska jana mekase ne bana nyam kase wani ade ha me enti ma bo ma for de munyi problem ni flow akona se obi su ni bi obetimi abampa ba jo ni bi atu be kana bra wow oni bi adamfo eni ska jana mekase ne bana nyam kase what you say okay enti oni bi ema no ehu antra mu bra be su bu aja so na aja hu mo bo no obi e kwa ma wo wow lady oni so obi betimi ba da ba for de na so na problem enko no kwase because obi bi amemere fe na ba for de obi so ye be ha de ni obi ba gembo ni na se ntirime ma okay kwa ko ba for de na ma se de akwa no ade oye okay kwa ko so ahwe samba for de na be ye yi a e wo tim so ba be so ahwe me pa cho ma na wo problem enye yi e wo tim se me kwa jim breakthrough di atumika na bra wow sa wonim se wuji tum se be ye yi di atumika na bra wuji ni a me pa cho how ti wa kra ma no kwase because so ba nyo sika na hia me no kwase me wa dance di na hia me se de be ni pa ho betimi atono no pa betimi atrase e na hia me me mpase oni pa de be wo what you say me pase se na be wo no wo kwai no wo se wiase e de
wow na ko asaba no wasa preso be say dey aba asase we so bisa ha ye heaven kese wow papa me pa cha obi a betimi ache aka wanu si mame me pa cha ye wo school me ye sunsum nipa me dwuma dia me dia nyina ye sunsum asem wow enti me kire sunsum sem okay ye school ye fa the Universal School of Champions okay me di nipa bia okay so ye akoda so ye pani so ye bema so ye oba me hia obi a na nipa ntia se se ya buwa nipa ko ma hu sunsum akwai ama nipa timi atena se abombra so ye businessman we ye police ni we ye sunsum tawachi we ye soldier ni we ye sunsum tawachi because brand nye bulletproof ni fanya dai we ye natural bulletproof natural sunsum akwai we ye sunsum tawachi ya tutu anku what you say papa fasima e bia no sika sa wonso nye ana wo pese wo hu sunsum akwai bra school ni bi na nipa ntia se school no me pa to tua admission enye free ye tua admission okay 6 months okay 6 months intensive training okay every siancha de awie no na wo kwa abefa so abenya sunsum abenya spirit na nanti wow enti obebia eja be nam so aboa na school no me pa cho ye ente dem ye no online WhatsApp okay enti utu admission na e de waka ho that's wa ba be so ya de ni bi ya cho kwa ya so befa so a wo so betimi elevate ho na eja nam so aboa na program ne de 24th November oni pa bi agye no mfiri bra na let me be a kwa no won na fifiri achichi obi won mo a onti kumase me pani pa ba ko 50 ya wo nti kumase wo mo na da so dem sani pa on betima ba da so dem na every night be a wo ni ska bia be share live abompae na wo kasa eja nam ne tumi so atie wo enti ni pa 50 wo be so ba bibia friend na book appointment ma ya wuru sampa obeba okay ya fanka obi anu obi so ba na wo ba kente wiem nipa 50 obeba bia no ofre ya kire na wo twe na program no ya sha ase entitu ka na brebi media no obi force kadwa me pa cho me signboard na that TV ne so 0453 011 926 eno no me signboard me pa cho program o ba fa no kora bra e me twa nto anche sunsum no wo de nkonto mpo ba o problem enye yie enti yi wadrim wo kum nipa ba ka chess kadwa sa ja ma kum nipa me so boa me aya simple as ABC me pa cho me dance me number is 0453 011 926 me pa cho mo YouTube so aya sikadwa me kasi TV awo YouTube ana TikTok so aya sikadwa me kasi official ana sikadwa me kasi one me TikTok account no etu follow me eja na me so be boa na bibia wo hwe bia so sabeka em fra me kan chen so papa bompa e ma me na me mo ma many time ana muntie ni ye obi ti me fro se me podi fo no a wanu amu ni wa men kama sem me pa cho nya da bia na me peke course me yire ana peke course ana se me madi fo mu bi ana peke course enti so frɛ na se oba afa wa ya me yire me wa yire ana se me madi bi betimi afa me ya ma mo kwai enti wasem bia wo de ba bia ka wo ka che mu a ebedu manim na ja na me so beboa wo me pa cho me da se eja nshraw eja nya okese program ne bra bi wo program so na person oba for dia wo do afọ de be fa WhatsApp wo do afọ de be fa momo line no so eno na da 0453 011 926 we are now the problem na ka WhatsApp na eja na me so abo e pa cho the program na so e kira saba betwa so me di djuma di etia me di Lady Bex edi ni da mufua me tia onipa bi a waje bre hwe yen me tia me papa ni na eje papa me tia pa ana fe so me tia onipa bi a na me ka kire na me akua sika agudie me tia abi otufo sika ganya me ka se nhwe so let the man ya kuma ya ko be cheme na eja show eja nya okese me tia pa na akwasi eja show me tia ma info nyina so madam nyina ase amen abisi on waje bre na wo hweme me dia ne sika dwanya me kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron